Sɛ wode w'abusua fie koraa bɛhoahoa wo sɛ akwadaa a afei na yɛwɔ no foforɔ. Wow. Ɛmfa ho sɛ abusua panin koraa bɛsɔre afiri akonnwa so de akonnwa no Ɛde ama ama woatena wo. so. Yes. Bɛ mu anya favour. Favour. Obi a ɔne wo akɔ sukuu, deɛ na ɔnim adeɛ wɔ class hɔ paa no tɔn kube. Deɛ ɔno ɔnim adeɛ wɔ class, na deɛ na ɔno wabɔn no mu ayɛ dɛn, ɛkɔ yie ma no. So ate aseɛ? Favour ɛna wonni, ɛsɛ wonya protection. Mɛkyerɛ adeɛ baako, ɛyɛ very powerful one paa. Okay. Pɛ adede nkruma yɛ a, adede nkruma dua no, ne root no, tu bi. Kɔpɛ efi a wokɔ kosua. Okay. Na pɛ nkuto. Wowie a pɛ. Fa no sɛ lotto ne ebi a oh nkurɔfoɔ bɔ bet oh. Hey maame. Yɛpɛ ne nyinaa gu nea ayɛ. Memfa nyinaa ngu abɔnten. Fa gu hɔ ma yɛ. Yoo, wei yɛ bet. Obi wɔ hɔnom a ɔpɛ bet twa. Obi wɔ hɔnom a game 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 ne saa kyakya no n'ani gye ho. Wei no ɛyɛ luck adeɛ. Luck wɔ games, kyakya ne saa kind of nneɛma no ahaa. Wobɛnya no falaa. Mm, na menkyerɛ saa adeɛ wei. Yɛwɔ sign bi wɔ hɔnom, abusuafoɔ ɛna ɛda screen no so no. Yɛfrɛ no Bandra. Bandra. Bandra sign. Ɛda screen no so nti obiara ɛbɛhu. Na ɛno no, wode bɛkɔ enuanom Nkramofo a wɔtwerɛ wɔ, yɛwɔ adeɛ a wɔtwerɛ wɔ so ɛna yɛwɔ adeɛ nso a wɔde twerɛ. Wɔfrɛ no Wala. Ahaa. Nti wode bɛkɔ ma wɔatwerɛ. Nkramoni a, pɛ obi a onim atwerɛ, onim saa adeɛ no twerɛ. Yɛwɔ wɔn a wɔn, nyɛ obiara kɛkɛ na onim twerɛ. Wokɔ mosque ano a, wose o mepɛ wɔn a wɔtwerɛ yei no bi a, ɛɛ, wɔn wɔ din a yɛfrɛ, me werɛ fi din no. Ahaa, wopɛ wɔn a wɔtwerɛ no a, obi bɛba, wɔbɛkyerɛ wo bi na wakɔ. Ɔtwerɛ a, ɔbɛgye wo kakra. Sɛ wopɛ sɛ meyɛ ma wo nso a, na wofrɛ me a, yɛbɛyɛ ama wo. Nti ɔtwerɛ a, ɔde, ɔbɛhoro, ɔhoro a, nsuo na ɔbɛnya na ɔde bɛma wo. Okay. Yes, saa nsuo no, wobɛtɔ Bintu Sudan. Bintu Sudan. Bintu Sudan. Ana yɛwɔ ahaban bi nso yɛfrɛ no sisirimasa. Sisirimasa no, wobɛ dry ne powder na sɛ eh, wonya ne powder ɛyɛ, wobɛsi ma no ayɛ powder na wode. Nyankopɔn nhyira obi biara a wagye berɛ ɛrehyɛ One Day TV. Me din ne Akua Adepa Gaagae. Megye m'adwa sɛ yi a wonim me sɛ mede nkɔmmɔdɛ ne nsɛmpa na ɛnam. Patro na meka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe to YouTube channel na wobɛ comment na wahyɛ na wa like nso so ama yɛ. Ayɛ comment section no ɔyɛ mo dea. Monhyɛ na mo nua bi a ɔwɔ fie ne nsa nka bi. Ɛne ne papa the great mo a monim dada. Ne din ɛne ne honam sɛ yɛne na ɛba bɛhwehwɛ nkɔmmɔ. Enti mesrɛ wo, sɛ wopɛ sɛ wo ne The Great di nkɔmmɔ a, ne number gu screen no so no, contact no ne no di nkɔmmɔ. Ɔbɛkyerɛ deɛ ɛbɛyɛ ama yɛn abrabɔ ayɛ yie. Ae, bet no wɔbɛkyerɛ yɛ, lotto number no wɔbɛkyerɛ yɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛnya bi adie. Ahomammɔ no nyinaa no wɔba abɛkyerɛ yɛ. Enti momma yɛnkɔ na yɛne yɛn papa nkɔkɔdi nkɔmmɔ. Mesan so ma w'akwaaba ɛba One Day TV so ɛnɛ yɛ da foforɔ Tweaduampɔn de adom me. Meya na Nana Akua Adepa gaagae ae sɛ medi m'adwa sei a na ohun sɛ deɛ ɛba no emu dwo. Ɛnneɛ ne yɛ papa the great ɛna ɛba abɛdi nkɔmmɔ the great ae mo a monim ne dada monim deɛ ɔtumi yɛ monim ɛ kyɛ sɛ nsɛm a ɛwɔ n'anum monim nneɛma a ɔkyerɛ ɛnneɛ ne na ɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔbɛne yɛbɛdi nkɔmmɔ afa ahobammɔ ho ne sɛnea yɛbɛtoto anammɔn yie a ɛfiri sɛ yɛyɛ nnipa yi, yɛnkɔfom obi ma obi nso so nni yɛn bɔne. Momma yɛn papa, mo ne yɛn papa nni nkɔmmɔ. Papa, mmoa akɔ aba. Yo, megye mo so. Mmoa akɔ aba bɛ One Day TV so. Megye mo so so. Okay, mmerɛ no nti no, na yɛka sɛ ahobammɔ a, ɛyɛ de adeɛ. Maame, meda ase bebree. Nyame nhyira wo. No nhyira eh, One Day TV. One Day TV. Nyame nhyira One Day TV ahwɛfoɔ nyinaa. Na mɛsrɛ wɔn sɛ wɔn subscribe ansa na maba. Sɛ wɔn subscribe na wɔn hyɛ na wɔn comment Okay, ma yɛ. okay. Meda ase maame, Nyame nhyira wo bebree sɛ asɛm a wobisa me. Ahobanbɔ deɛ ɛyɛ paa. Ɔhu sɛ mmerɛ bi a mobaeɛ a mobɛfaa anaasɛ mo sa eh, mobɛ video yi no. Mobaa for interview no, mekaa sɛ ahobanbɔ. Wɔn sɛ meka sɛ baako bi bi a meka ahobanbɔ asɛm. Ahobanbɔ yɛ ade bi a ɛhia paa nipa biara sɛ ɔtumi de ho gya. Because wɔamfa ho agya akwasie bi abɛfa wo. Okay. So ate aseɛ, ayi su basaa. Ne sɛ wobɛyi su basaa wɔbɛsɛe wo wabrabɔ. So ansɛ wɔbɛku wo. Okay. Ɛwɔ sikafo bebree na ɛwɔ ɔman no mu. Obi wɔ ɔno ɔda a ɔde yareɛ na ɛma wo. Nokorɛ. Sikafo bebree wɔ ɔman no mu ɔno ɔda na sika ba. Ohun nsuo onim deɛ ɔde kɔ akɔyɛ. Ɔno ɔda na onim. So ate aseɛ, ebi tumi ne ne ɛɛ ebinom da ma ɔmo aseɛ dɛ ɛporɔ. Ɛporɔ. Ɛso sika ɔpɛ nti ɛsɛ ɔyɛ dɛ ɔkɔ. Ɔkɔ. So ate aseɛ, nti ɛsɛ ɔbɔ ho ban. Ansa ɔbɛyɛ saa adwuma no, bɔ ho ban. Cause wonnim deɛ ɔne no kɔ akɔhyia. Wonnim deɛ ɔne no kɔ akɔto nsa didi. Wonnim deɛ ɔne no kɔ akɔda dan baako mu. So ate aseɛ? Obi tumi fa w'atadeɛ kɛkɛ. Wasi nneɛma agya wo pant wɔ ahoma so anaasɛ w'atadeɛ wɔ ahoma so, obi tumi fa de kɔyɛ adeɛ. Oh! Yes, obi tumi ba bɛhwie aduro gu so, wohyɛ atadeɛ no na yareɛ yɛ den. Nti nipa bi wɔ hɔ a, ɛsɛ sɛ ɔtumi bɔ ho ban. Nti ahoma bɔ deɛ ɛyɛ. Wo ne obi tɔn adeɛ wɔ market na wasa wɔ hɔnom anwea kɛkɛ, ɔde kɔ akɔyɛ adeɛ de atia. Wo nko ara w'adeɛ wobɛtɔn atɔn ayɛ ntɔ. Wow. Nwansena koraa mpo nsisi. So ate aseɛ? Ade na ɔtɔ no sɛ nipa nso ba, ɔbɔ sɛ na nwansena nko ara na ɛde ana ɛba. Nti obi retwam kɔhu sɛ nwansena nko ara na ɛwɔ, ɔnyɛ ade ɔbɛtɔ. So ohu, aha, nti nipa de wɔ hɔ a ɛsɛ ɔtumi bɔ ho ban. Ahoban bɔ yɛ de, ɛyɛ. Ɛyɛ paa. Yes. Okay. Oh, yɛmfa ne sɛ. Ɛɛ, yɛ a yɛnni ani a yɛnam yi, yɛnni ani yɛ deɛ, yɛbɔ bra no bi, yɛkɔ kurom ba a yɛaba. Nnipa ɛbɛhyɛ mi sɛ yɛhyɛ nipa tenene. Yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi apractice no wɔ fie. Sɛ ebi ahaban bi, ɛsiane sɛ yɛnnim deɛ ɛkɔ so yɛ abrabɔ mu nti, yɛnni ani no nti no, yɛde bɛbɔ yɛn ho ban nkakra nkakra ɛfiri nneɛma nketenkete, yareɛ nketenkete bi ho ne ayi ɛdoto ne saa nneɛma no ho. Okay. Yo, deɛ tie nie. Ɛsɛ n'ano wosan bisaa me the same question. Mekyerɛ wo adeɛ baako a wobɛtumi ayɛ four junction anwea. Deɛ onya video no bi nhwɛ no nkɔhwɛ. Mesan kyerɛ adwunsɔ deɛ. Mesan bɛkyerɛ ade baako. Wei obiara bɛtumi ayɛ. Woyɛ a ɛtumi boa ma w'ani bie. Wohunu wohunu. Sɛ wode bɛyifoɔ na ɛte fie a wohunu. Abɛyifoɔ ne ɔmo te fie wohunu. So obi plan biribi de abɛtia a wotumi hunu. Ana yɛwɔ deɛ mi ankasa so mayɛ no nso bɛyi so a woyɛ sɔfo pɛ sɛ w'ani bie. Nkura no yɛ business wopɛ sɛ w'ani bie. Ne nyinaa so bɛtumi hu. Ana yɛwɔ deɛ insurance bi nso a mayɛ no nso bɛtumi ahye no ɔdɛm. Deɛ ɛkɔ so ɔbɛbɔ nyinaa obi so obi kora ɛɛbɔ pɔbɔne kora afa ho tumi hunu. Na mbɛkyerɛ baako. Wobɛpɛ nyanya. Nyanya. Nyanya yɛ a na wapɛ nsuo a ɛtaa fam anaasɛ nsuo tene. Anaasɛ nsuo a atɔ firi soro. Wobɛpɛ no. Na wapɛ yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ yɛfrɛ no tutumika kɔhwɛ po. Tutumika kɔhwɛ po. Yes, na wapɛ akɔnfɛm eti kɔ. Akɔnfɛm eti kɔ. Na wapɛ prɛkɛsɛ mako mako seven. Prɛkɛsɛ mako mako seven. Fegu brand new bucket obi anfa ne sanka obi anware mu da. Fa nsuo no fegu mu. Fa ne nyinaa fa ahaban ne prɛkɛsɛ ne ade nyinaa fegu mu. Fa nsuo fegu mu. Ma ne nsuo for 3 days. Opa ma ne nsuo for 7 days. Ɛfa ne sɛ wode nsuo wabɛsi Monday fɛ dwale Monday. Tuesday mendwale. Dwale Thursday, Wednesday. Wednesday. Thursday mendwale. Dwale Friday. Dwale Friday. 3 days. Three times in a week. Wowie a san tu nsuo no gu san pɛ nneɛma no nyinaa foforɔ the same nneɛma na san hyɛ biom fɛsi hɔ ma ne nkosi Monday. Nfa sɛ Friday na wɔpɛ yɛ a Saturday, Sunday, Monday na wasate dware. Wobɛdware anɔpa bere a wokɔ w'adwuma na wadware. Ɛno nso the same three times na Monday, Three times Wednesday a ɛna week. Friday, three times in a week ɛno ano no. Bɛyifoɔ bi a ɔte area ho sɛ mante ma no sɛ ɔte fie obiara no a ɔno ka na ama nneɛma nkɔ so wotumi hu no. Wobɛhu no ɔdan mu asan so hu no physical. Na deɛ ɔde bɛka ho no wode six flowers wohyɛ nsuo no a wode six flowers ɛna ɛbɛka ho. Ɛbɛgum baako ɛna anaa ɛbɛgu mu. mmienu. Wode mmienu bɛgu mu na ɔde esi hɔ. Mfakyɛw fɛsi baabi yie fa ade kata so baabi obiara nfa ne nsa nyɛ dɛ ɛnka baabi obiara nyɛ dɛ nkohu because ɛnyɛ ndi 3 days no anaasɛ 7 days no ɛni mu yɛ nti obi tumi asɛe no. Mɛnyɛ wie ne nka nkyɛn sɛ nyɛ adwuma. Ɛyɛ very powerful paa. Na yɛn a mefa ne sɛ yɛayɛ yɛ yɛ yɛpɛ sɛ yɛbɔ yɛn ho ban no, wei deɛ wɔrekyerɛ ɛkɔ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛhu deɛ wɔreyɛ yɛ. Ɛno asa yɛ protection. Ɛno asa yɛ protection. Eti no wobɛhu no nipa no wɔ dream asan hu no physically. Deɛ wobɛhu no wɔ dream no ɔno no nso ade kye nso ɔbɛsɛn hu no physically. Physically no ohu sɛ wohu no but ontumi nyɛ ɔhwɛ protection no. Ohu no sɛ wohu no but ontumi nyɛ ɔhwɛ. Nti yɛ protection san so yɛ ɛne bie. Na woka bɛyɛ asɛm no, bɛyɛ yɛtu anaa yɛpam? Bɛyɛ yɛtu na mmom mɛmpere nkotu akwadaa ketewa bɛyɛ. Wotu akwadaa ketewa bɛyɛ a ɔni control ɛwɔ ne ho. Ana ɔpɛ sɛ otu bɛyɛ a mɛkyerɛ wo baabi baako pɛ a wobɛtumi ade akɔ otu bɛyɛ. Fɔkɔ sɔfo a ogyiri sɛ Nyame nsa wɔ no so bɛtumi abɔ mpa etutu saa bɛyɛ no. Wode kɔ kɔnfo a ɔha ho. Wode kɔ mala hɔ a ɔha ho. So ate aseɛ. Ɛnyɛ nsɛm nyinaa na ɛka. Mempɛ sɛ bia mɛsɛ obi adwuma. Sɛ bɛyɛ tie wabɔfra mu a akwadaa a onya 18 years ɔnnim control over him or herself a mesrɛ wo bɔ mmɔden ne saa akwadaa no twɛn ma ne nyini. Pɛ n'asɛm korɔkorɔ no ma ne nyini. Ɛwɔ mu sɛ wobɛtumi asɛ ɔnam na mmom ma w'ani nyɛ den wɔ mpaebɔ mu. Wonni protection pɛ protection sɛnea ɛbɛyɛ akwadaa no ntumi nyɛ den. Ɔntumi nyɛ biribiara. Onyini wie a ɔnya from 18 years ɔwɔ control over her, him or herself no na otutu. Adɛn nti na meka saa? Deɛ tie nie. Sɛ akwadaa no sua na sɛ otutu bɛyɛ no wɔ no mu a, deɛ ɔyɛ yɛ akwadaa no bɛyɛ no de baa ne so no, Bɛsa akɔyɛ bi. ɛbɛsa so kɔyɛ bi ɛbɛsa aba. Sɛ ɛba deɛ a ɔde 77 na na yɛka ho asɛm. Sɛde Bible no ka ɔde ho 77 na ɛba. Ɛno ano ɔhye koraa kyɛn kane no. Nti wobɛkorɔkorɔ akwadaa no enyi. Ana first no yɛse mɛ akwadaa nyɛ dɛ nkɔ funu. Woyɛ panin koraa mɛ nkɔ funu. Yɛwɔ obi wɔ hɔ no owu a bɛyɛ yɛwu a yɛfa nkɔ yɛgya no hɔ. Ebi a wowɔ fie hɔ no nipa no ewu. Owu na sɛ wobɛn na na sɛ wobɛn ne fie kɔsie na sɛ wobɛn funu na tumi na ɛyɛ bɛyɛ tumi na ɔte ne mu na ɛne ne te na wawu no tumi no nkɔɔ yi. Tumi no ɛwɔ around hɔ ɔpɛ obi awura ne mu. Nti sɛ tumi ɛka sɛ ɔmu nyɛ du anaasɛ wodi protection na ɔkɔ no mu a ɛtumi bɔ wura mu. Ɛtumi bɔ wura akwadaa no mu. Obi koraa tumi di akwadaa hyɛ n'akyi kɔhwɛ funu. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ hwɛ yɛmmisa yɛn nuanom na wɔyɛ ɛɛ wɔkyerɛfoɔ adwuma no anaasɛ wɔyɛ ɛɛ ɛyi wɔdeda funu no. Efunu bi wɔ no ɔbɛdeda na ne nsa na apagya. Wode ba fam a wahwɛ ɔbɛbɔ asom. Efunu bi wɔ na ne nan apagya. Obi wɔ no na like n'ani ayɛ dɛ ebie. Ɛɛ ka ɛyi ɛɛm wokata koraa na n'asan ebie. Yɛwɔ sɛ bebree funu yɛ onim deɛ ntia. Ebia ɔde ne nan na ɛkɔgyee adeɛ wɔ bosom so. Ebia ɔde ne nsa, ebia ne tumi no ɛwɔ ɛwɔ ne sisi mu, ebia ne tumi no ɛwɔ ne nan, ebia ne tumi no ɛwɔ ne nsam. So ate aseɛ? Eti saa nipa no sɛ ɛsɛ ohun sɛ tumi no yɛ dɛ ɛbɛn no. Okay. So ohun wei sɛ ɛsɛ ɛyɛ amammerɛ ma no asɛ ne ne nan asɛ ne nsa no ayɛ dɛ aba fam anaasɛ asɛ na watumi apene mu ayɛ dɛ ama kɔsie no. Na sɛ saa nipa no sɛ tumi no bɛn na ɔpɔ bi mu ayɛ dɛ wura nti wei kyerɛ sɛ tumi ɛte nipa mu na owu a ɔfa nkɔ ogya no hɔ. Nti sɛ wobɛnbɛn hɔ nom a otumi yɛ dɛn ɛbɔ wura mu. Okay. Mhm. Nti sɛ onya protection asɛ watumi akɔ baabi saa. Nti sɛ bi a wowɔ akora bi na ne nneyɛɛ kyerɛ sɛ ɔwɔ bɛyie honhom no bi wɔ wo ho a wontumi ntu. Na mmom wɔ sɛ wokɔkɔ na akora no nyini. Yes. Na sɛ bɛyie nso ɛnyini. Bɛ bɛyɛ de wanyini dada. Wanyini dada na wɔba no so. Bɛyɛ nyini dada. Okay. Bɛyɛ ka honhom a Nyame tuom gu asase so. Da a ɔbɛba bio no yɛbɛka honhom ho asɛm. Honhom biara na adwuma a ɛyɛ. Okay. Bɛyɛ adwuma nko, bosom adwuma nko. Ana eh, owuo nso adwuma nko bɛyɛ nku nipa. Bɛyɛ bɛsɛe wo. Mhm. Ɔsɛe wo a na ogya wama owuo bɔfoɔ. Na owuo nso abɔfoɔ Na aba ɔbɛfa wakɔ. So ate aseɛ. Aha. Wonna kakra na aka mɛma bɛyi ha na owuo bɔfoɔ nyɛ dɛ. Ɛmɛfa wo nkɔ. Okay. Nana wo se bɛyie nku na mmom gyae ma owuo bɔfoɔ. Yes. Me ne wo mmienu di adanseɛ sɛ obi otumi ka sɛ meyɛ bɛyifoɔ. Me na mede adeɛ kɔtoo kwan mu maa kaa no nyaa accident ɛma nkurɔfoɔ wuiɛ no. Nti na saa no wɔn ne owuo bɔfoɔ no na ayɛ apam anaasɛ dɛn? Because ɛ because me menim ɛyi bebree a wɔn ka sɛ wɔn na ɛma ɛku no. Me na me kuu no. Me na ɔda hospital na mekɔtwee n'akoma ɛna me kuu no. Okuu no yɛ dɛn? Ɛna ebi koraa ka sɛ me na mewee ne nsa, ɛna mewee n'aha, ɛna mewee n'aha, ɛnyɛ nokorɛ. Bɛyɛ ebetumi atɔ yare ama wo. Okay. Bɛyɛ betumi ahaw. Yɛka bɛyɛ bɛyɛ yɛ angel. Mhm. Ɛna dodoɔ no anim. Bɛyɛ yɛ angel. Mhm. Na bɛyɛ nso yɛ common spirit a ɛwɔ baabiara. Mhm. Bɛyɛ yɛ common spirit a ɛwɔ baabiara. Angel a bɛyɛ yɛ sɛ ɛwɔ sɛ wokan Bible na Bible no mu Saul ahom bi firi soro angels bi firi so bɛhaa no. Yɛfrɛ mo angel of destroyers. Wɔn a etum gu asɛ ɛfam hɔ no wɔn yɛ angels of destroyers. Wɔn na yɛfrɛ mo abeyi abeyifoɔ. Okay, wɔn sɛ nneɛma. Angel biara ne n'adwuma a Nyame de maa no sɛ ɔnyɛ dɛ ɔnyɛ. Na mmom ɛfa sɛ obere a Nyame de ama sɛ ɔbɛkɔ no bɛyɛ tumi ha ɔnya ahotɔ ara tim na ɔde kɔ. Okay. Kyɛ na sɛ obi nnim a ɔbɛka sɛ. Time no koraa nso na. Yes, dabi o time deɛ ɛbɛso. Okay. Obi a hwɛ sɛ Nyame kaa sɛ ɔbɛwu 12 o'clock a ɛntra. Sɛ ɔka sɛ Monday no bɛwu ɛntra. Adɛn nti na obi tumi nya accident ne kɔn tumi kyea? So obi tumi nya accident ne kɔn tumi kyea. Aha. Meda ase. Obi tumi nya accident ne kɔn tumi kyea. Nso yɛtumi tena ama ne bɛsi so pɛpɛɛpɛ. Menim obi a ne nan yɛ no yɛtwitwa ne nan no nyinaa ho. Na doctors pɛ sɛ wɔn twa firi hɔ nom, nanso wɔn ntwa nso sese nsi na aka dompe nko, aka dompe baako pɛ nso ɔde nam hɔ. Mhm. Ɔde bɛbɔ tu ɛde tu mirika biribiara. Da wɔn bɛba no, wɔn bɛka sɛ wɔn na aba na wɔn ayɛ ne interview na wɔahwɛ adeɛ. So ate aseɛ. Bɛyɛ ntumi nku nipa, na mmom bɛyɛ hyehyɛ. Enti sɛ wɔanyɛ lucky na sɛ bɛyɛ hyehyɛ ma wo, na ekosi obra no pɛpɛɛpɛ a na ɔdidi mu saa na sɛ tim ɛbɛka sɛ bɛyɛ bɛyɛfoɔ na eku nyɛ ɔno a. Angel bi na adwuma yɛ owuo bɔfoɔ. a ɔno na ɛbɛfa nipa ɛyɛ dɛn ɛkɔ sɛ ɔtime so a na na wɔbɛfa ɛna before sɛ ɔno koraa no ɔbɛtumi abɛfa ɔno ɔ ɛɛm saa nipa no ɛyi bɔfo no ebisa permission okay ansa na ɔtime a ɛka sɛ ɔyɛ dɛ ɔbɛfa o nti sɛ ɔyɛ papa a owó bɔfo a ɔwɔ heaven ɛna ɔbɛfa wakɔ paradise mhm. sɛ ɔyɛ bɔne owó bɔfo a ne bɔnsɛn adwuma a ɔwɔ Hades ɛna ɔbɛfa wakɔ nti ɔno no obisa permission ansa na ɔyɛ dɛ ɔbɛfa o na emu ɔno Sɛ woammɔ wo ho ban na bɛyifoɔ no ha wo a, wobɛtumi aha wo nkwa nna nyinaa, ebi bɛfa sɛ aka wo bɛ 3 years a Nyame bɛto saa dɛ ebi aka wo bɛ 5, ebi aka wo bɛ 10 years. Bɛyifoɔ bɛ bɛyɛ bɛtumi aha wo ama woabobɔ asesa saa de saa tim na akɔ ɛsi bɛyifoɔ no ku wo. Waha wo, wo nna kakra aka no sɛ ɔma ɔde ɛdɛn, ɔde gye w'ani no, wabɛgye afiri wo nsam. Nti wonyɛ anigyeɛ biara, yare yare saa na tim. Nti na nipa bi wɔ hɔ a ɛsɛ ɔyɛ dɛ wobɔ ho ban. So ate ase, aha. Na woka biribi aba afa ahobammɔ ho sɛ Wowɔ adeɛ bi a anaasɛ wokyerɛ yɛ adeɛ bi a ɛbɛtumi ayɛ ma yɛahu yɛn bayifoɔ. Na saa no yɛhu no a, na da bi yɛbɛhu wɔn saa anaasɛ yɛde yɛdwira na yɛhu wɔn wie a yɛawie. Dabi, nyɛ da biara na wobɛhu wɔn saa. Wodware no hu mu wie ɛno ano. Okay. Ɛno sɛnea bi ɔbɛma w'ani adaadaa na wɔpɛ sɛ ohu wɔn abere bi a ɛni asɛ ɔba na ebie w'anim hɔ. Okay. Na sɛ no no wonya hu no wie a wawie. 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 Sɛ no wehu no like wada ho so. Yes. Sɛ ase ma si wei ɔyɛ bia. Na saa nipa no a nneɛma no a wɔkyerɛ me de yɛ saa de ehu nipa no ewie a obi wɔ so fa koto bɔɔla so obi wɔ so fa tutu fam na fa hyɛ hɔ obi wɔ so a wɔsɛ okay kyekyere na to twene nwura mu. Wowie a tugu baabi a. Okay. Wo bush biribi ɔde tugu baabi a. Wo deɛ sɛ ɔde bɛdware. Ɛnyɛ adeɛ ɔde sɔ w'ani so ɔde dware. Nti wowie a deɛ aseɛ na ahaban na aka no wode tugu. Fa sɛ wano aduru anom awie deɛ aka no na ɔde de. To agu. Saa na ɛteɛ. Okay. Nti no ɛɛ obi wɔ hɔ a wɔsɛ mewe ne ti, mewe ne nan, mewe ne sei no. Ɛno yɛ na honhom mu anaa sɛ anisoɔ because nipa no ɛbɛdeda ne ti wɔ hɔ. Ɛna nsu bɛkɔ nsu mu, dɔteɛ bɛkɔ dɔteɛ mu, ɛna ɛyɛ ɔkra no nso akɔ so nti ɔkra na ɛkɔ no ne ti ni hɔ anaa ne nsa ni hɔ. Ɛyɛ na saa asɛm na wɔn ka no obi sɛ meyɛ bɛyifoɔ mi na meyɛ kun no no mewe na ha mewe na ha ɛnyɛ nokorɛ mhm. Nokorɛ ɛnyɛ ne sɛ Bible sɛ dɔteɛ bɛkɔ dɔteɛ mu mhm. Huhunu nso bɛkɔ baabi a ofiri baeɛ mhm. Ɛna nipa no mu adeda na ɛkɔ akɔsie no ɛna wosi wo na wokun no fine no doubt because na ɔha nam ɔso ɛyɛ ka ɛyi ɛyi owobɔfo bɛyɛ dɛ bɛfaa no. Sɛ wo na wokum no koraa a, menni problem. Ɛsiane sɛ ɛyɛ wo na ɔhaa no, ɛna ntam yɛ den ɛde so yɛ fine. Na mmom no, wo na wose wo na wowee no, wowee ne nsa, wowee ne na wowee ne ɛnyɛ nokorɛ. Bɛnfoɔ biara a ɔbɛba abɔnten bɛka sɛ, na mewee ne nsa na ɛnyɛ nokorɛ. Sese saa ntorɔ no, ɛberɛ aso sɛ saa ntorɔ sɛ ɛto atumi yɛ den ɛtwa. Nipa na ɔda hɔ na ɛkɔsie no, ne nsa ne biribi ayɛ set. Ɛna ɔse, ɛna mewee ne ha na mewee ne ha. Saa ntorɔ no, that nonsense must stop. Ɔwee ne he, kukuo bɛ mu na ɔnoae. Yɛsɛ yɛkoto obi bɛyɛ na yɛkoto ne kuku. Kukuo bɛn? Kukuo bɛn na yɛkoto? Koto obi bɛyɛ sɛ makoto kuku. Ɛyɛ mhm. ebrɛ ba a yɛbɛkyerɛ kwan a asɔfoɔ no bi fa so yɛ saa azan tu kukuo sɛ ana bɛyɛ kuku na bɛn kukuo no yɛbɛkyerɛ. Sɛ obi ɔno ankasa tumi soma ne bo a mode kukuo ba bɛhyɛ fie ɔno bɛka sɛ hu bi a ɔba bɛtu owi a obɛdi n'akyi akasa bi a ewi no ɛnyɛ dodoɔ no ayɛ azan ɛyɛ na mepɛ sɛ mɛhyɛ obi adwuma bɛn hwehwɛ no atorɔ no adɔɔso dodo. Mhm. So ate aseɛ? Nipadua no ɔda hɔ na ɛkɔ akɔsie no. Ne nsa ne biribi asɛ nyɛ sɛ na onya no biribi ayɛ den ɛwɔ hɔ no. Ana ɔkɔ akɔsie no. Wose wo ɛɛ wowe ne na wowe ne nsa ne nsa no so na ɛpomapom hɔ ɛkɔ akɔsie no. Ana huhu nso no yɛsɛ huhu nso ɔkɔ bi ɔda ofiri baeɛ. Nti emu deɛ he na wawe. Ana yɛsie na ewie no na wakɔtu funu no akɔ akɔ noa we. Anaasɛ nipa na ɔda hɔ so na ɔwe na sɛ sɛn. Ɛna no na mete aseɛ. Sɛbi wo koraa na wonyɛ huhu nipa no kɔ deɛ yɛ afa kɔ adwendwene ha deɛ. So wɔn nti saa ntoro ne saa nneɛma no ɛsɛ yɛgyae. Ɛsɛ yɛgyae. Na obi bɛka sɛ mepɛ sɛ menya favour. Mhm. Menya meyɛ me like luck ba m'abrabɔ so. Nti mekɔ obi anim sɛ mekɔpɛ mmoa koraa. Ne nsa bɛka. Saa nipa no, wohu sɛ obi wɔ hɔ a ne luck ne ne favour no nduru akyiri. Yoo, meda ase. Wei deɛ, ɛyi, ayifoɔ, one day foɔ, wei deɛ mpɛ sɛ mofa mo biribiara. Yoo, deɛ tie nie, wopɛ favour, ebi a, ɛɛ, wokɔ, ɛyi, wowie school, wo ne Akosi ama sɛ na ewie school, nso nko wotwa application yɛn fa. Ebi koraa na, saa berɛ na wonim adeɛ ɛsɛ obi. Na mehwɛ video bi ɛwɔ YouTube. Obi a ɔno wakɔ sukuu, deɛ na ɔnim adeɛ wɔ class hɔ paa no tɔn kube. Deɛ ɔno ɔnim adeɛ wɔ class na deɛ na ɔno wabɔn no mu ayɛ deɛ ɛkɔ yie ma no. Mhm. So akyɛ sɛ favour ɛna wonni sɛ wonya protection mɛkyerɛ adeɛ baako. Ɛyɛ very powerful one paa. Pɛ adede nkuruma yɛ a adede nkuruma dua no ne root no mhm. to bi kɔpɛ efi akɔkɔ kosua ne pɛ nkuto. Wowie a pɛ ɛyi ɛyi alata samina. Di kan si ɛyɛ ɛyi adedekuma root no ne hini no si. Wosi wie a fa ɛyɛ nkosua no ɛde fa tom. Mɛnbɔ fa ne ne biribi ato ne si nyinaa fla. Wowie a fa nkoto no ka ho. Na wowie a fa ɛyɛ ɛyi alata samina no fa gu ne si nyinaa fla. Wode fa dware anɔpa. Anytime wobɛpia wɔ no wode fa dware. Sɛ wode w'abusua fie koraa bɛhoahoa sɛ akwadaa a afei na yɛwɔ no foforɔ. Ɛmfa ho sɛ abusua panyin koraa bɛsɔre afiri akonnwa so ɛde akonnwa no ama watena so. Yes. Bɛ mu anya favour. Favour yes. Wɔ nipa anim. Yes saa na teɛ. Okay. Mm. Na ɛna fa ne sɛ lotto ne ebi a oh nkurɔfoɔ bɔ bet. Oh. Hey, maame. Yɛpɛ ne nyinaa duro ne ayɛ. Nifa nyinaa ngu abɔnten. Fa gu hɔ ma yɛ. Yoo, ɛyɛ bet. Mhm. Obi wɔ nom a ɔpɛ bet twa. Obi wɔ hɔnom a game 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 ne saa kyakya no n'ani gye ho. Mm, na mekyerɛ saa adeɛ wei. Yɛwɔ sign bi wɔ hɔnom, abusuafoɔ ɛna ɛda screen no so no. Yɛfrɛ no Bandra. Bandra. Bandra sign. Ɛda screen no so nti obiara ɛbɛhu. Na ɛno no, wode bɛkɔ nnuanom nkramofo a wɔtwerɛ ɛwɔ yɛwɔ. Adeɛ a wɔtwerɛ wɔ so na ɛwɔ adeɛ nso wɔde twerɛ. Wɔfrɛ no wala. Aha. Nti wode bɛkɔ ma wɔatwerɛ. Nkramoni a pɛ obi a onim atwerɛ, onim saa adeɛ no twerɛ. Yɛwɔ wɔn a wɔn nyɛ obi akɛkɛ nim twerɛ. Wokɔ box ano a, wɔsɛ wɔn mepɛ wɔn a wɔtwerɛ yi no bi a, ɛɛ wɔn wɔ din a mfrɛ me refi din no. Aha, ɔpɛ wɔn a wɔtwerɛ no a, obi bɛba, wɔbɛkyerɛ obi na wakɔ. Ɔtwerɛ ɔbɛgye wo kakra. Sɛ ɔpɛ sɛ meyɛ ma wo nso a, na ɔfrɛ me a, yɛbɛyɛ ama wo. Nti ɔtwerɛ a, ɔde ɔbɛhoro, ɔhoro a nsuo na ɔbɛnya na ɔde bɛma wo. Okay. Yes. Saa nsuo no, wobɛtɔ Bintu Sudan. Bintu Sudan. Bintu Sudan. Ana yɛwɔ ahaban bi nso yɛfrɛ no sisirimasa. Sisirimasa. Sisirimasa wobɛdra ne powder sɛ ɛɛ wonya ne powder ɛyɛ wobɛsi ma no ayɛ powder na ɔde afla Bintu Sudan na ɔde saa nsuo no a nipa no horo ma wo na ɔde amekse. Wode ɛfa yɛ perfume. Saa black nsuo bi. Yes. Yes, ɔmo horo a. Fa yɛ perfume. Wode wobɛkɔ wokɔto kyakya sɛ wokɔ game biara wode ɛsrɛ bi ne fa kɔ. Okay. Ɛno ano no. Na sɛ wonya saa Bintu Sudan no nya saa Sisirimasa no. Yes. Na wonya ɛɛ Bandra saa Bandra na sign no. yɛtwerɛ no Yes, a ɛda screen no so nti na ɔmo etiefo ahohoro bɛhu. no. Ɔmo yɛ ma wa sɛ bi a kyina na match bi wɔ hɔ a big game bi wɔ hɔ a wobɛtwa kyakya no a. Wode sra fa sra ho nyinaa bɔ mpa egu so deɛ ɔpɛ sɛ wode esi bia fa sra ho nyinaa fa kɔ. Okay. Na mmom lotto ɛyɛ 50% ɛnyɛ 100%. Because ɛnyɛ wo nko ara na lotto no yɛ dɛn. Wokotwa. Wokotwa. So ate aseɛ. Obi nso de ne charm no yɛ dɛn ɛrekɔ hɔ. Ɛrekɔ. Aha nti lotto yɛ 50% nyɛ 100%. Football match ɛyɛ 50% nyɛ 100%. Okay. Na mmom sɛ wɔasɛ wɔ players na wɔn kɔgyina park so a wɔbɔ no deɛ a wɔde fa kyekyɛ mu na wɔn obi afa nsla. Wow. Aha ɛne deɛ game no. Sɛ bi a woyɛ coach. Yes. Na sɛ bi a wowɔ team bi a wobɔbɔ a. Yes. Na ɔmo ne obi kɔhyia match a wotumi ama wo players no nyinaa yɛ saa. Yes, pɛpɛɛpɛ. Oyɛ football team so na wɔpɛ sɛ wɔn win team wɔde afrɛ. Okay. Aha. Ana ebi nie yɛfa sɛ sɛ ɛɛ wokɔ ɔmo mo gyina kwan ho ɛtete saa kyakya table so deɛ na ne deɛ wobɛnya no falaa. Wow. Ɛno deɛ 100%. When ɛyɛ luck adeɛ luck ɛwɔ games kyakya ne saa kind of nneɛma na aha. Wei ade wei bi wei sɛ na mu odu paa na mede ato abɔnten firi mu. Ɛhɛn nti etiefo mo ho do nti mo mesrɛ mo subscribe, mo like na mo comment. Next time bi mɛba a na yɛ bebree ayɛ dɛ ɛde abrɛ mo. Because yɛwɔ no bebree saa adeɛ no a yɛtwerɛ no yɛhoro no deɛ yɛwɔ no bebree. Wopɛ sika, wopɛ sɛ adwuma woyɛ carpenter, woyɛ mason, adwuma woyɛ wopɛ sɛ ɛkɔ so na wonya wo ho a yɛwɔ bebree bɛtumi ayɛ ama wo. Ɛne akokɔ ɛbɛ ɛka sɛ sɛ bɛnoa akɔ ama ama edi deɛ aka no bɛfly yi ama na wode apifu no nso wode asela adwuma bi no sɛ bɛsɔ biara na na ayɛ yie. So ate aseɛ. Okay. Nti sɛ wo subscribe na sɛ wɔhyɛ a next time bi ɛbɛyɛ ebi ɛba a ebɛtumi ayɛ dɛn akyerɛ. Nti wɔn nyinaa yɛ adeɛ a ebi a me no ka sɛ obi esi fie efie no ntumi ntina mu, obi akɔ rent dan ɛsɛ wato fie no ntumi ntina mu. So ate aseɛ. Woyɛ project wontumi nyɛ da onim deɛ obi akɔhyɛ obi de akɔhyɛ asase no mu. Obi tumi de apɔtɔrɔ nko ara tumi kɔhyɛ asase project wonyɛ wie da. Apɔnkyɛni. Apɔnkyɛni nko ara menkyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ no because nipa bɔnefo aba. Obetumi de akɔhyɛ asase no mu project wobɛyɛ wobɛyɛ deɛ wonyɛ yi wonyɛ sika na ɔrefi project no. Okay. So ate aseɛ ne nyinaa ɔba a ebetumi ayɛ nneɛma ama wo. So ate aseɛ ma biribi atumi ayɛ kama. Aha wowɔ ka wode kɔ adwuma baako mmienu asɛe. Aha ne nyinaa ebetumi ayɛ ama wo. Yɛda ase. Yɛda ase. Yo, Mr. The Great Dase. na mekɔpɔn nhyira wo. Amen. Ɛn One Day TV foɔ sɛdeɛ The Great kan no ɔsɛ mo nhyɛ mo comment na de biara no momma no comment na de biara no yɛba a wagye berɛ ɛne yɛdi nkɔmmɔ. Media ne Akua de pa gaagae. The Great number de gu screen no so no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne de mobɛtumi acontact no. Da foforɔ yɛbɛhyia.